Ciao, benvenuti. And then so masaya bamakwemu de twi Italian dwumedie yasha asefo fra ye de echeche Italian Kasa me de bamakwemu and then so ye fra me Jacqueline sono Jacqueline and ne ye be hwe Ntwerɛdeɛ ye be kan say alphabets na Italian be ka say alfabeti ene eno na ye be hwe ye nim se kro bia so kasa se wo pese wotina yi a agisa wo sha ase efi omo mfiti ase anaase Ntwerɛdeɛ mfiti ase nti ene ne ye de be sha ase eye Italiafo de na Italiafo omo Ntwerɛdeɛ eye eduonu baako nti ye sha ase me kan no waka di mechi a B chi D A and I say A and I say A F G Aka E L M N O P Q R S T U V and I say V and I say V Z Yama bebo so nyina eye eduonu baako na yebeka se nia Italians agi atumu yebeka se nanka ɛnnka omo Ntwerɛdeɛ no ho ne dika ye brofo anka yebeka se J no momo frani ilunga kappa doppio V X
epsilon, epsilon, epsilon. Afei, ye betimi aka abomu ana. Me jiwu di se obetimi aka. Ene yenkwe. A. B. C. D. A. F. G. H. I. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. And I say V. Zeta. Afei amanɔne deɛ no. Lingua. Kappa. Doppio V. X. Epsilon. Se Kasa ya superle mimidin ya eye I lingua A C Q U A L I N A Obeka di mechi ma yahwe we de ye kan ntam kakra I lingua A C Q U A L I N A Wayadie enti hwe saa atwerɛdeɛ so na fa twerɛ wa wudin ɛwɔ enwoma krata bi so na fa hyɛ aseɛ sɛ wankasa wo supele nkakra sɛ Italian ka sɛ okofa CD na wati a obeka ne sɛ chidi afi se okotie news na okoso TV no so pese odeto sɛdeɛ ya twɛ no ha sɛ CNN na obeka sɛ chi enne sa no bebodin no afei yehwɛ atwerɛdeɛ sɛ brofo beka DVD sɛ DVD anase DVD afei se obeka no brofum ABC no say A B C afei se wenya parcel bi beka say bia DHL ena o de parcel na bra wo say D aka L ena yehwe eno se bebo ne say X epsilon zeta epsilon na eye y no yetimi san frɛ no y x zeta x zeta anase x epsilon zeta afei se wokɔ ye beka nse brafa beka nse web so wokɔ internet so kasa www eno so mo si www kadamintie www
ena say yeko TV so si TV anase TV anase TV we are Ghana ni woko SDA sorry anase SDA ye body say ese D A ese D A afini yeko yo chrome GBC ye be can say GB na ye kan sa na afi na chese ye ra ye manga na mu ane sa enti ye manga nanso se ye be supeli a ne be kan say G aka a enne a ye kan ne bi o G aka a enne a enye na ye kan sa na ye di rema ka say ciao C-E-R-O ciao ya ciao no say ne spell no C-E-R-O enye ne ciao ye be share biom bye bye.